Na enasɛmpa no ɛyɛ asɛm a emu yɛ du. Me sɛ ne message ne bia menkyɛ koraa. Ɛyɛ tɔfa kakraa bi na mebɔ. Menkyɛ. De hia sɛ no wɔtwe no bɛbɔ yɛbɛba life. Yɛnya ba life a. Baabi a yɛbɛpɔn deɛ ɛneɛ ebetuma atoto asisi. Ɛnyɛ de bia na bɛpɔn 9 anaasɛ 10. Ebi kora 8:30. 8:30 de abɔ wie. Bia 9:30 anaa 9 o'clock na mapɔn Ghana time. Nti mɛsrɛ sɛ na wɔtwe no bɔpɛ yɛnwuram. Na sɛ de message no bɛba no na watie bi. Amen. Ɛnɛ asɛm a honhom kronkron ɛde ato makoma so a me ne oba bɛkyɛ no. Mato din sɛ animguaseɛ nti deɛ woyɛ biara no fa w'ani edi akyire yie. Hallelujah. Animguaseɛ nti adɔfonom a yɛahyia mu. Adeɛ bia yɛyɛ biara moma yɛmfa yɛni eni akyire yie. Kyerɛ sɛ ma w'ani ensam. Amen. Message we a message a emu odu na ya na ɛtɔ da onkonkro de message bi ba se ya so obi be wura mu na se ofiri kwa a me amete ha no so obi wura mu na wo okɔ a mehunu obi wura mu na wo firi so a mehunu na ya na me di saafo no ho ya na me di ya e ma saafo no obon ma ne wo hwe no FYP fine but we nipa bu no owura mu wo firi kwa a mehunu na ya na me di saafo no ho ya tie message ni ye very simple message a me na wo che me ngware no ugina so tie bi ebeboa na da achi bi roba bedamase na ade aseda mpo bema owura Yesu Kristo me ba che ogwere bi ma me geret tie topic ni ye animguaseɛ nti deɛ woyɛ biara fa w'ani edi akyire. Animguaseɛ nti o deɛ woyɛ biara me dɔfo a me no wahia ɛyɛ afa w'ani edi akyire. Jeme so amen. Adɔfonom asase ati so no ana asase we na ya be pie so a ya wo so saa no obia wo great agenda ahead of his life or her life. Obia wo enisuade hunu papa ema ne ho ene na brabo ene ne family. Na obia ne suade hunu ne botai ne se diam de asimani so bia no ebetimi aye successful at the amame. Na se onipa bia no dwumadie bia wudie anamo bia wutuo bia no se ebetimi awie nkunimdie e de amawo a agye se wonya some trust people bi anase nipa bia omoye trusted. Every say we ask we na yetimi no uyi nipa firi udwumadie bi mu a enye yi. No. Untime ka say wonkwa awoye wade. Say wonkwa na awoye wade akra, you go to store and purchase something. One day you will need someone's help. Nti abrabo we na ye wo mu no. Anything you may decide to do, there will be involved, and there will be someone involved. Will be eba be wuram abeboa. Hallelujah. Will be the nantwene ebeboa ewo fam baby. Me say enimguaseɛ nti de woyɛ biara ade bia brother sister minim baby a wo hwe me free. Minim wa brabo nyina so. Bere se wotie fotu sema me de ma wo ya daachi wan kasa ba ka se kwase ampani bi eba life no so TikTok mi twam o kan sem bi me fa na boa me
Amen. Enu gwase nti o onipa de woye bia no ma wani ni akire. Ma wani ni akire. Ewiase we na yetimo no nipa bonfo adoso. Apapafo wo ha. Apapafo wo asase so. Ana fakefo nso wo. Enibrefo wo. Ana wo mu mani enso mmerade enso wo. Wo mu kura koma pa wo ha. Ana wo mu adwempone nso wo mu tirim ewo ha. Ye futu afra. Na ebeye ten enu ahunu se obenten asemasi wo ye papa anaso anye papa. Die mene ne ye adwuma yi wo ye ni papa anaso onye ni papa. Die me ko ware ni anaso die ma ware ni wo ye good person anaso wo ye fake person. Forget about say we die mene ne sere. Forget about say we die we busuani. Forget about say we die mene na nantiache. Forget about say we die we maswareba. Forget about say we mesofo. Forget about say we die yisa adwene no efiri wutim sa mene na nantiache we die wontimi nya mehwe o we die meginidi yisa ne ma ne firi wadwene. Yeti asem na hon konkron enam so ene no eba bekaniye. Me say enimguase nti ade bia medofo oye no fo ani di akire. Mami Ophelia me pache good evening Awurade asomdwe nka. Fo ani di akire o. Enipa bebrebe ade saa adwene wei ahye wono mutirim. Mene ne kwasore. Mene no ene firi abusua baakum. Mene na ti area. Mene no ena efiri ya kana se kuro baako so. Oh we de mene ni ti area de me hye dan hu ne homfo nsuo bia woda boko. Na ode adwuma bi ahye ne nsa. Adwuma na ode hye ne nsa no na wode hunamu niema bia dika agye se oh we de area ha mentene ho asembo ne bia na wanya no mugidie no wode ebewi ase na asem bia kwakosi ebewi ase na asem kakraka bia kwakosi na nipa kora wanya no mugidie no mama ne nsesi fom tieniye. Obi ti meka se oh me pe asase e de abobraja matu kwai enti no me pa asase nti asase no ya me pe no wo fa asemasi bra asemasi oh we de wo yam huni papa mini no tama na ekusku wonye basa basa oh we kura dem se me church member we dem se me bra damfo bi hwan no agenedi no atabiri sika no ode amano ma wode amano no enye problem but me bisa wo se me pa achew efiri da odi sika ne man se nkoto asase ma wo no wodi wani adi akire wodi wani adi akire. When was the last time I wo frɛ no? Hallelujah. Obi timi yi nani efiri so kura no afrɛ hello unya asase no bi ai bibia boko ai oh bibia boko oh documents bibia intact yo mate ezi akase wo se ye pe machine bi ne ekwa class asase no so na wo twitwa pictures bi no ode asende oh ampam na wa hwe pictures no phone so oh nice place oh nice medofo sa wo de saa ne ma no nko nante a obi betwa wabe me wi abegina Bible quotations so na ne wadi nkomo me bie ne ma bi so ani akiro obi betwa wabe wonte pense obi ti akwantuom na me pa achew oyi wodi sika ma fie nipa bi ne yonku bi ne hu nipa bi so mfanto asase nsi fie ma no ampa so no pictures beba ne phone so say yesi fie na wie ne bedru so obeba Ghana na me pa achew asase ye na ho efie ni ho. Uhuru bi da wonti bi da.
esi de bia asekyɛ ne sɛ nipa kora ntimi anya nhwehwɛmu amfa n'ani ani akyerɛ nhunu ne etua mu nti kɔ wi ase no yadada no na susuan pa sɛ saa project na woyɛ sɛ woyɛ no sɛ wokɔgye bosia wɔ bank ɛna wode yɛ saa business no a saa bere no enungwase mai enungwase aba me se enungwase enti adeɛ biara me pa akyɛw woyɛ no ana you intend to do fa wani krotu awisi edi akyiri ma wani nsɛm represent na kakasa bi sɛ wani sɛmu a yɛni nyaw amen wani sɛmu a yɛni nyawo wani sɛmu a yɛni nyaw bebrebe anya ningwase a sɛ ningwase no enya wɔn mo ankasa na mepache wɔn kɔyɛ that mistake yi o na emom nipa bi a wɔn de adwuma bi hyehyɛ wɔn mo nsa nipa bi a wɔn de adwuma bi hyehyɛ wɔn mo nsa no wɔn na akɔka ɛde abɛka wɔn no ɛte bia na wɔ life no so na mepache uyi obi adwuma ebia na wɔ life no so obi di biribi ahyɛ wɔn nsa ɛna also udi animu ama obi akɔdi dwumadie na ma nipa kora woni na ho na mo woni nsa dwumadie bi a ɛkɔsoɔ mu so wa kwantum wɔ Ghana ha sɛ ya asɔre fie efisɛ sɛdeɛ wɔ wadwene mu no ɛnɛma teɛ no ɛnyɛ saa na ɛwɔ obi nso adwene mu sɛdeɛ wo nsusuyɛ ɛteɛ na wo si pɛ nneɛma sɛdeɛ wo pɛsɛ nka nneɛma bi ɛnyɛ no ɛnyɛ saa na obi nso esusu hallelujah yɛhwɛ tronsam ensɛm bi a ɔka tronsam no ɛka ɛwɔ ɛyɛ 2 Corinthians chapter 8 verse number 20 to 21 pɛ ɛhɔ na megyina so no wadi nkɔmɔ 2 Corinthians chapter 8 you can take your Bible and then open to the book of 2 Corinthians chapter 8 verse number 20 to 21 ɛhɔ na megyina so no wadi nkɔmɔ higher salvation our Jumedi a channel with undiluted word of God channel radio asɛm a yɛmfrɛ mu ɛna yɛde ɛfa ɛyɛ ahase ɛde ɛbrɛ adɔfo no nyinaa wopɛ sɛ request ɛba so you can send your request and I will pick you up, then you mute your microphone so that it may not disturb others. 2 Corinthians chapter 8 verse number 20 21. 2 Corinthians chapter 8 verse number 20 to 21. Ɛhɔ nsɛm no kasafa ɛyɛ ɔsomafo Paul kasa bi a wɔkae. Saa nsɛm no ɛfa Kristo asafo ho. Ɛbrɛ a asuafoɔ ɛka mu bɔ mu na ɔmo yɛ Awurade adwuma no ɔmo tete nsafo. Enti nsafo no ɔmo tete yɛ no. Eduru baabi no na ahohiahia ɛne honam famu ahokyere aba nsafo no ahoro bebree so ama mɔborɔfoɔ ɛne ahiafoɔ a ɔmo wɔ nsafo no mu no kyɛ sɛ nneɛma mu ayɛ den ama wo ɛkɔm ebi nya aduane ni ebi nya baabi mfuo mu te nto kyɛ sɛ nneɛma ayɛ den ɛnam those days saa bere no ntɔkwasɛm Caesar no ntɔkwasɛm ne ada ayirifoɔ no na kyɛ sɛ ntɔkwasɛm te na ma ho hia ɛne ahokyere abeba ɛyɛ agidifoɔ anaasɛ akristofoɔ a saa bere no na wɔnom ɛwɔ hɔ Paul no mpɛn so nti asɛm wei ne ma ba mu no wohwɛ mu firi 2 Corinthians chapter 8 1 hɔ ba ɔba ba mu bebree
na enumu ena osomafo Paul ede nkratoɔ ekokɔ nsafo ahoduom ena wo kyerɛ wɔn sɛ ebre bi aduru sɛ yeyi ntoboa yakeka yɛn nsase sika fam ene emoa nkakra efifiri afoforo enkyɛe sɛdeɛ enei ensafo hodoɔ dodoɔ no a ɛyɔn yɛde kɔboa enyanka ne nwisian ne mɔborɔfoɔ no nti Paul no pɛn so no na saa ne mani bi nso ɛwɔ hɔ enti omudi ntoboa ne wie a anasɛ omudi ntoboa ne wie a omope nipa bi na onom ede ayɛyɛdeɛ no asoma wɔn na baabi a onom susu sɛ ahafoɔ ho kyere wɔn ahafoɔ ho tosini wɔ biribim ahafoɔ no hia sika sei na oma distribute na deɛ sɛfata obia no yɛde ama no pɛpɛɛpɛ. Papa maybe God bless you. Me say enengwaseɛ nti onipa medɔfo eni diem die woyɛ bia na mo bia mepache wotuo bia ma wani ni akyire enti Paul etu saa na moi ena opa onipa bi ya na Timothy eka ho bi Tito nso ka ho ya na sometimes edu bebi omuta asoma won na omoyi omompabo ahye omon nine no mako deliver messages ahodo ne ade na ade a efesi kasem ho pacho life no so atie bi pa ade bia related to financial status bia no se wanye careful na wa ma wani ana ho na wa ma won toto ya mfa ne kwaye a medofo amene wa life no so sikasem nti wani betimi agu ase enima bebre etimi die no nguase bre nipa nanso ade efesi kasem ho se wanye careful ade bia yedi sikasem wuram se wanye extra careful ade bia di sika ba obi botom se wanye extra careful na me pa che udi agora obi ba ma woni magu ase eti weimu ena ne anwumere yi me pa mo chew eye honhon kronkron ene me se me ne ubedi ho nkomo na ya hwe ne yie papa ne frisa berekwe no se wo de niema ena adi agora cha ipacha fedie obi kan asem o se shine your eyes shine your eyes when you different when you need da ho na obi amfa 6 anane 19 sika semunti amen enti Paul eyi nipa wonom sefata ede sika no ema wonom na wonom akọ distribute kama enumu ena Paul eka kasa bi enti a omutu saa na mo no na saa na mo no kura no omutu a ontentena se Paul hwe na wodi sika soma wo bi na omumfa nkodi dwuma bi a Paul ontentena wo Paul se wono no ontentena awurade adwuma na oye no position na owo no dibia na owo no ne dwumadie bia na odie biara we see to it say ebia ebefa na kwa omaneni da ohwehwem hallelujah 2 Corinthians chapter 8 verse number 20 to 21 yenti wase me kan twi no wase
na yɛda yɛn ho so na obiara ɛnunu yɛn akyɛdeɛ kɛseɛ a yɛsom ho yi ho. 20 na yɛda yɛn ho so na obiara ɛnunu yɛn ɛwɔ akyɛdeɛ kɛseɛ a yɛsom ho yi ho. Verse 21 na yɛdwene deɛ ɛfata ɛnyɛ Awurade anim nko a na mmom enipa anim nso bi. 2 Corinthians chapter 8 verse number 20. Paul say yɛda yɛn ho so na wɔanunu yɛn. Yɛda yɛn ho so na obiara ɛnunu yɛn ɛwɔ akyɛdeɛ kɛseɛ a yɛsom yi ho. Na yɛdwene nea ɛfata ɛnyɛ Awurade anim nko a na mmom enipa nso so anim bi. Na mmom enipa nso so anim bi. Amen. Yɛfa ne baako ma menkan ɛyɛ English no na ɛte ɛhɔ nso ase yie. 2 Corinthians chapter 8 verse number 20 to 21. Ɔse, we are traveling together to guard against any criticism for the way we are handling this generous gift. We are traveling together to guard against any criticism for the way we are handling this generous gift. Verse 21. We are careful to be honorable before the Lord, but we also want everyone else to see that we are honorable. Amen. Osmafo Paul asteti ensem ni nyina nenti a omode dwumadie bi hye wo bi nsa a wɔn mo hwe hunu sɛ bibia bɛkɔ tɔɔten no asie ni. Paul no mu tu biribi wana monwa o make sure say everything is intact. Ordinary di akyire, ordinary di akyire. Ɔsɛ ne bre na da ade ahwe hunu sɛ bibia fa ne kwai. Obi yɛ sɔfo a wɔyɛ a leader of the church. Oba asɔre bɛso wie a wɔwie. Asɔre ba baabi ɔte ɛmfa ne ho. Adwuma asɔre ba yɛ ɛmfa ne ho. Tio asɔre ba dada asetena ɛmfa ne ho. Ɛnoanse wɔte wɔ saa eduru da yɛde yɛ asɔre a na wɔ expect sɛ asɔre ba bɛba asɔre aba ama asɔre mpo asɔre ba no wɔ ama asɔre mpo a ɛno so kura ɔmfa ho. Sɛ woyɛ saa wasɔfo die no enwie pɛyɛ. Ɛsɛ sɛ wɔsɔfo wo hunu adwuma a wasɔre ba yɔ. Ɛsɛ sɛ wɔsɔfo wo hunu baabi a wasɔre ba ɔte. You need to know. Sɛ nyɛ okura na akwa ko hunu a ɛsɛ sɛ wo pa committee fo bi a ɔmo de saa records no nyina ba bɛkyerɛw. Ɛsɛ sɛ asɔre ba wo hunu obia kɔna sɛ ne nneɛma kɔ bia. You need to know. Me say enunkwase nti die wuye biara die wuye bia woni pada sɛ ne wo Kristo ni die wuye bia fa woni edi akyire enunkwase nti. Efisɛ nye nipa nyina na wadwena wo no. Enye nipa nyina na wa akoma na wo no. Enye nipa nyina na wo nsusua na wo no.
You only pe bo ho a ompe enema yie. It would in your dia grow now the baby show binsa na wo jane saa eni ngwase beba wo ya wo di anim no wo eni bebodi wo di anim no wo eni bebodi we tailor ni obedi ne material brew a kire wadwuma no se de material no pamne fa na wagya mankwara no enkwara no se wamfa wani ani akiri na mepacho niema no otwitwa se no a hunu se no ngwase ba wo master no edi adwuma na brew no wo na be responsible esi bebre edipa bebre adwuma gu because of ignorance sa ne ma make ya obi ehye na adwuma se wo ye aduane wura wo ye ketra mebo a yes ketra obi onu aduane wo minim lady bi santase wo hye na aduane ase wo na ne nsa no bobone won ye kaso wo ba ni aduane ya ne ye to na de papa ye to na de wonya sika papa nanso ebra wo fa nkura kan ne ho because ye to na de sa ma afi adwuma no bebro no so it na assess wo nya nkura kan ho na nkura ne timi support no na no ha eye se wadwuma e koso abefa co-workers bi no ma beboa se dem de kaka so nipa bia ho hia ana so nipa bia ho won faso it wo ye adwuma ne se wo invite nipa bi no beboa wa for your own goodness but se wo mu ani ko ho lady no ejai bon nkura na so wo no se wo sese de wanya ba bia gina to kodi dwa ne ba no ejai man nkura no ba kire mo ba ko mienu mu niam miensa mi sidesi aforoye sidesi wenti no ano no anu ejai ma wo na ni ba no so no na adwuma no akofo na ni ba no so na adwuma na agu awie afi wonu anuane na yento because the wa wono no so nya bre ye aduane no nya sa na mawa no omoyo no go no buy no work campaign no ope e be do nya do bosome so a ana say at the end of the day the sika ne hia no ye beto ye nto wono wo gini sika ko wa me na ni anko ho no adwuma no kingu wolusu customers bebre hallelujah wolusu customers bebre enti Kristo mani adofo no we ye honhom ne hunam fa mafutu sem a me gina wura Yesu Kristo asem so ne o man na kasa se eningwase enti se wo pe eningwase de a ensema mekan you may ignore obeto atwene obetima atwam obetima afogete akeka ebia de ope bia akere me but se wo mpa eningwase na wo pese wo bo bibia ho ban na ne munyam ekoso ana wotena ne nipa gi wodia me pa chew adie bia wo betu wana mo bia ma wani nsem fa wani di akire kopem se dwumadie no ebeye successful e dia ma wo enti Paul ebra wo mo gege sika ana wo mo didi ntoboa na esese wo mo de koma ahoho mobrofo ene Kristo mu wo mu ni bi no o mo pointi ni pa anase dwumadie bia Paul no o me pointi ni pa bia so mu bia no Paul di nani di akiri wode na koma di akiri wode ni we ni bibia wo de di akiri no hwese sede o hwehwe no ayesa pepe pa na ye friend disciplination adentia wose yeda ye ho so me fa baako wose 2 Corinthians chapter 8 verse number 20 wose yeda ye ho so sa kasa no ene na brofo no kan say garden and I say guard against criticism or something that is maybe suspicious. Paul Nekan wose yeda ye ho so we guard against any criticism or suspicious. Sa kasa we akire se o man nya careful na Paul no anase won man fa wo mani antoto fom antoto niema yia enipa bede yese ene kasetia ene enimguase nsem bi ababa beto wo mo so ni sa ninti na esese die omu ye bia no omuma won mani edaw
yɛka sɛ obi da ne ho so a ɔmanani ada hɔ. Yɛka sɛ asanteka sɛm obi ani da hɔ a anaasɛ yɛka no sɛ wada ne ho so kyɛ sɛ wayɛ careful n'ani da hɔ sɛde bɛyɛ a animguaseɛ bi asɛm bi mfonsuo bi obi mfa biribi mɛto no so obi mfa asɛm bi mɛya ntam ne kom wɔsɛ medeɛ meto no madam ho so o kyɛ sɛ ɔmpɛ ne ho asɛm hallelujah ɔmpɛ ne ho asɛm firi sɛ animguaseɛ mfata wɔ kani ba animguaseɛ mfata me dɔfo wɔ life so animguaseɛ mfata wɔ kristoni. Enti owura Yesu Kristo se memfa nto adɔfo no mu nyina nim sɛ efiri na ɛkorɔ da ho so obi di adwuma hyɛ wɔn nsa ebi a mesi adwuma wabɛyɛ contragye a wo na yɛde adwuma no si wo na so ɛna wokɔfa mesinfoɔ ɛne plumberfoɔ ɛne hoahoafoɔ wokɔtɔ anwea wokɔfa sɛ obi dansi wɔde ahyɛ wɔn nsa ɔdɔfoɔ fa wani di akyire. Nipa na wɔso wɔmfa anwea megu hɔ no wani di akyire wɔyɛ genuine anwea no a nipa no dan wura no hwɛ sɛ wɔde ɛyɛ pɛpɛɛpɛ aboɔ no wɔde begu hɔ no ɛyɛ double axle no a we de wɔte fie na wafrɛ hello mesɛ mɔmfa aboɔ no bi megu hɔ ma me metu kwa kakra nti monkɔhwie bi ngɔ na ebia double axle sɛ nkom de guo no mo de 1.5 akɔguo ebu okura aboɔ no kora anyama ebu okura anwea no kora anyama but nka wani tuemu ɛna wonim nie kwa a enka mepaakyɛw kaa no a alodu anwea ɛde kɔ site wɔ no wobɛhu no sɛ anwea no anyama omabu kwase ana so omahihyiw ka wobɛhu on sɛ blog no dodoɔ no mepaakyɛw dodoɔ sɛ nka etwa no antimi antwa dodoɔ sɛ etwa on sɛ antimi antwa utimi frɛ wo mu kutwa blocks no how many bars na beso ebi abɛyɛ sɛ 50 bars ɛna ebi twa blocks no okay ɛna munyi ska monkotonko na ɔde kɔ site wo ka wo kobi wodi akyire kobi a ɛna wani sɛm a enka wobɛhu no sɛ ebi a cement na omudi twa blocks no cement na omudi twa blocks no ɛsɛ sɛ omode 3 kana sɛ ebi a dodoɔ sɛ because blocks no yɛ wɔ amount dodo a yɛde twa ebia trip ni nyina dodo se ne betimi atwa but onipa bebre hɔ no mu a o mantimi ani akyire amfa nani ankɔhwɛ sɛ ampa mu twa blocks no machine mu di twa cement mu yusu dodo sei ɔno no yɛ n'adwuma foforo kyɛ so wɔgye ha agye ha obi adwuma ntinye n'adwuma nti wɔ mfa ho de mu yi ne bia adonke me da asema bana blocks mu atwa gu hɔ azunke bia wo hɔ a ka behu no sɛ blocks no mu twa no cement kom anase cement ankom ka wanka sɛ wo gyina wo bia wo behu no sɛ blocks no mu twa no cement wo mu wia bia anase wo ma wia bi on sɛ du sɛ wo mu si dan no blocks no nyina mesi ni besi no on sɛ blocks no nyina bubu ye ɛfa nyina dwira to agu me say enengwase nti de wo ye biara fa wani edi akyire de wo ye bia fa wani di akyire brother susu gidi padi Mame susu jini pedi Poro ne kasa no ne nyame dwuma no ye nyina poro urade dwuma no ye nyina woni Timothy mu nenam de nanso so no wanka se Timothy ye na bofra ewo Kristum a Timothy ye no kwafo enti wo gya bibia hye Timothy nsa yina nya kotena baabi Paul was watchful odane ho so odane o see we stand against any suspicious eningwase ya ebia na eningwase nto da na woyɛ obi a enipa bu ɛwɔ wo mpatamu woyɛ obi a nipa respective ɛwɔ asafonim woyɛ obi a nipa respective ɛwɔ adwuma na woyɛ nim woyɛ nipa bi a nipa respective ɛwɔ mepacha busuam woyɛ nipa bi a nipa respective pa ɛwɔ society nim ɛne media no so a medofo me say so obi di adwuma bi hya wonsa obema wani asem adi akyire ehunu die womu efese enye nipa nyina eni kura adwen papa obi okro ono kura no wo kura no opese wo ya ade ni gu oni mase na adwuma na firi wonsa enti oba be ya adwuma fon de ama wo oba ya adwuma fon de ama wo
ono mfa wo ye lebra no aye ne basa na wo wani magu ase. Majesty, God will bless you. No one magu ase. Hallelujah. Wasi na yeda ye ho so to guard against criticism in tratos wanti tienio in tratos wanti ai ana yesi ai ana poro nom omuba Macedonia ana obegigi sika no ana yesi ai ana sika no kra no na ye 10,000 hwan ana no kowi ase ana yesi bia firim ana ba bia se kono kra nko yesi poro yesi poro se ompe san to asem no kranti no wa wo koje ye no bibia wo nanisem amount no so atworo. Hallelujah. Paul watro bibia akwaje letter no bibia de womuni wanim yakan bibia pepepepepe wono na tworo tuta na guo wonye ne te wo bi Timothy mu nyina mo te wo cabinet ne te wo wakan amount no wa taking records. And we are taking records now, we also are taking records. A better will be the asthma to be so. Hallelujah. A better thing will be the asthma to be so. Utway unteki records will be BM and I did GDS and I didn't panam. What the asthma making me we now from Basha will be the dance here. What the asthma making will be my sense form, will be pen guasiama. And once any pania here and guasia by no. Afi, I dream about him say, me kura den man taking records. Aden man putting something down. Aden adi we me koto man ye receipt. An adi we kura aden am koto kura mencha home for nyinan to ho. Aden na afina ye too late. When men ye guasie we. When you men ye guasie we. Paul 2 year for was say ye die wonso ye die wonso. Was say ye die wonso na obiara nunu ye. Ye kas obi nunu obi enu guasie. Obi no obi a wode asem ato so obodim bone ndi akoy say ye kana say o asafum na bia di sika asma asefa koto bank me sa ne ma ne bia toto me bebre discuss ma asefa koto bank na ro koto bank ni pa no wode ma no gini di se o we se wa kan ne pepepe wo kwa kodu bank no wo mbebo akire nanso na nse moro me jiska wo bi honom na sika no wode maame eyensesa ene osesa maame ma amachiri ekowi ase na ashort 10 cedis na osenko wode maame ne meje ya no mebo akire wonanim me kan ni nyina wa hihye no e kan say 100 cedis na osenka mebo akire but mimi nya gidie wo no so we die wakan ne pepepe oye sika ho adwumenti wakan ne pepepe mi wanso ne sika na so enti yemu se ho se ekoye sika kese a on se ka kwa me nka me na mo akire me but 10 cedis nti me ya na me yam me pocket money na me de shame enungwase enti o enungwase enti die wo ye bia na bedofo fo ni di akire odifo wate asafo na woda no se keteka enungwase enti asori die ko bia moani nsem wo ye program a woto nsa fere hoho ma ne babeboa wo no me pa acho moani nsem na wanhwe ye a obetimi age wasafo babi number obetimi age obi a wo bampa abo wo ho ya asafo no na eboa mo asafo na tumpo no hoho na wo bae no se wugya ne sa no wa monitor ne mayie na aka se wo wabeboa asafo no we di onyame nipa sidi wo sini nditie de me se wanhwe ya woni baba hoso na wodi wo TV so wa asafo no wo radio so woni baba hoso no wa fa kire akobu nipa na fa so agini sika kwagini sika akoye niama turkan wo back door afi asem de baba bonten no yese sofo asemasi
me ko sofo asmesi asafum na me ko asmesi mpa abobia ena asmesi bi obi difo bi ena ho bi nyame dwuma ni bi ba ho ena obeje me number ena o ka se me nhia no ena me hia no ena mfa nkwesi ha ena mfa nkwesi ha no brother man of God ese me Kenyans asem de akire Awurade man na natwi any move ma wani nsam kunu de tuemu na ni ngwase ba wo ye be kanta ye be ka frawo eberefo ne bu be se e ka won ntina na account nipa no kwa kofa de be ka media meti wei media me se me dwene me ho okotre ko wi ne mako ma bo akonkyira ni ti ho fifire sei media me mpa me wasem o media me mpa me wasem o ye enkofa me ka me se wa ma wani anahwa obi ba kwa kofa e de abeka The book of 2 Corinthians chapter 8 verse number 20-21. Me say wana me ni wudi nkomo. Paul oma kwaji din to boa e de amani pase yemfa nkomwa enwisian Jerusalem ahiafo ene wo mo a ensafo matete ahiafo no mobrofo no wo mo mfa nkoma wo no hwe wo no so ntimi ntena asase go na satam no entokwane akokon no ama wo ho kire wo titibirem kura Paul hunu se eningwase betimi aba titibirem Paul no mpreso ana honhon kronkron ne awurade mu suro wo ho no ehu da nipa so wo bone ho no na Paul kura nche da nyi nipa bi ni Paul hunu se we true man of God wana ye kanifo ewo asempatre dwumani amamamufo enti wono a wo di dwumadi na mu kan no ompese obi kwa akogina ba bia akobɔ ne din edim bɔne hwe so obi didi go akanso ma ye o obi didi go akanso mu a eya etise Ghana ha o mampaniti Flaster House na owo appointees so mampani amfa na ni akire na appointees fo ene dwumadi bi obi edi na wa ma na ni akire na me paache wo jai obu na ni guso a obi betimi edi dwirim edi ahye no obi ba ye bone asemba ye beka se dai o mampani na wote so ni subanye ye nka le bia ye beka gu aba no fi mi wan so ne ye ankonton kure bi na akodi enyambra nsemu enso ye beka dia fore na ban no sa ne wiasete etina masam se eningwase enti de wo ye bia fo wani edi akiri ma wani ensam ma wani nsam wasmo obi so onkototo ne ma mmere wa ma wani nsam enema na wo ton no wo de agya wo bi store no ma me forget about say say eno na ekuma bibifo oye ma soreba woye me church member woye me sofo woye me difo woye me sampakani woye me ma me ba woye papa ba woye me nua woye me krom ni me ni neti area me ye kan say me na nante ache njo ntimi nya me bone ene na me kwa me mete wono ma ya na obu ono wose me tirimu ni adwen papa me tirimu adwen papa na me ntrase ni pasa humisa no bia me wife ya no one me kon so de odwene bone do na me se oba esese me dwene bone wo me tirim ewo nipa ma ho na Genesis kura account wo se enipa matirim adwene ye bone nkude bia nipa tirim adwene ye bone de bia boni wo nipa tirim ente me nwene papa nko adja me dwene papa na ma dwene bone me no na ma minu so you can do me bad, you can do me me no na ma minu so betima ya me bone enti me na mwa madame ho so enu bi na Paul edinante ye Paul dwene se nipa betimi adi bone ahye no Paul dwene se nipa betimi aye no bone nipa betimi di bone ahye no enti woda ne ho so kede na nko bitimi fa dropping na me pacho bebiri ekọ wiase na yakoje ka na firi ne nsem akoje ka na firi ne nsem ya boni tuyaku ya de sika nsin so ne age na ade enti any circumstances me pacho
ahobrasiem we a better truth enye ne panyina ne befi wo makoma makasa asem we cause nipa na wo kan obedwene say ene ne ese me kan kura no ene ese ne ese nipa bi kura wo ho a ene me evangelist ko behwem hu ye ampa me hwem hu hwe hu ye wo me ho. Yes, Paul say wo hunu se die nipa siti enti wo ye vigilant asem fashe ene dimbo ene ngwase me se bia na de wo de me pacho pese ofre ne ngwase se ntoma. God bless you, France. Nathaniel, God bless you. Nathan. And ngwase so open ngwase de ensema make entugu. Wo say Paul say na ye da ye ho so. Ye da ye ho so. Utimi ko gi wo bi adwuma pa se wo ye no afre wo nu adwumani bi wafre obi se wo meka ho na mo nko ye adwuma no afeli wo. No obu okru timi ko bokro no wo baabi am ko ye adwuma no. Okobokro no e wo baabi am ko ye adwuma no. Wo waji adwuma no nipa ne trust wo ene wo di adwuma na hye wo nsa ana wo wafa wo nipa bi e wonim wo mo ana se adwumayefo bi wota no mkohia site ana adwuma pai ana wa friend se wo mbra na adwuma bi akrake enti wo mbra meye bi na enye yi na ono na be bokro no ahye ono na be bokro no ahye ene ngwasie we enye wo na be kan e be ka se wo na akofa nipa ne bae adwuma wura no onim no wo na onim no enti se wo ye bribi tu bribi wana mo a me se ma wani nsam hunu die tuam. 2 Corinthians chapter 8 verse number 20 to 21. Sa quote we pena me gyina so no akasa enu gwase enti de wo ye bia fo ni sam se enti Paul akogye sikai ni ade no mo de ahye ni pa bi nsa so mo mfa nko wo se de be ye na ye nya ngwase obi nka ensem bone to ye so emu yi din hu fi ense yi din se na o kan proverbs na wo se dimpa yes na hunyade e dimpa so bobo di hu bai eye very good nya che bibia wo wiase nya papa eti me evangelist me na mo me bom di hu bai papa eti mama mani da ho ana me no tu bibia ho an so am ye straight. I will make sure say everything is on the line. And then the basa obi beka say we e kana say when ye I'm woni panka we straight do I'm any panka medofo say why nye straight ya obi betwa fa so why nye straight ya obi bebu sese bi wachimi why nye straight ya obi di na adwene be biti obesisiw asɛ wade papa bi asɛ reputation obesɛ woni munyam enumunyam so de etesa hwehwe ebo wa abo asɛi yentwa foforo mra mehiem no na nneema giegu enumunyam te se kosua ebo si ya untimi sisa bim enti se de wo ye no se wa ma wani anaho na wantoto de ma yi a gidi a obi wo mu no ebe frako enti Paul say na yeda ye ho so we guard against criticism or suspicious or say yeda ye ho so na obi enunu ye yeda ye ho so na obi enunu ye enti se enunu ho no anase ye ka so obi nunu obi a ene ne saa enkasatia na enkwase afedi ade nsam toto so asemesi why say enso bi kura na ade no kura wuni mu hwio but one a wode wono mo edi animu one a wode biribi hye wono mo nsa dwumadie na wudi no wanye follow up nti na akwakoftwe engwase edi abrew. Hallelujah. Tie de toaso wase na yeda ye ho so na obiara enunu yen akyede kese a yesom eyi ho akyede kese a yesom yi ho akyede kese generous gift se Bible ka se akyede kese a oka no ha no a na kire se sa de kodia no a yede ahye wonsa no
nipa no a wode hye wonsa no wo free odokan mu wo free adwenkan mu wo free ayamye papa mu ene de adekoro na hye wonsa enti sanse nipa wode ade na hye wonsa no free odokan mu ade adekoro na hye wonsa no esese nia wo so wo ye no wo ye men munyam free mu ye de bai eba Paul neka enti bia na me paacho bebre bia Kristo fam kura no ye de dwumadi bia hye wonsa mekase bi kura wo ye financial assistant and as a financial deputy ho anwan wo Kristo sikasemu no ma problem ma ho sikasemu position na wo no ye sikasemu ma problem ma ho da enkonta na wo ya ye ne pepepe try to keep your records and kase we de we madam funto le beba woni pass message beji we ya atwereto madansefo mrem and kase me oye me sofo madansefo mrem ne put write something down na ebrebe so na mpanimfo fra o se be give an account e kire asafo no a ohu ankokem ohu ankokem if you say ye de bribi hya wonsa na nokuredi anya adwuma enugwase ne to aso mi mere bi nko bi gumene masesa e wosika se ho obi beda ase asori obi abet ewurade abi kwa ama nipa no na o disika ama ne se o meda ase a na wono na disika no wokokuam sika no so mudu an wono no diye wo disika no an wode na no beka ase da no nko a wa me ya ntro ene ho asem bae a was wo me beda ase me mo twro okra no abomi din me so me nana sata na me hwiska so asori no abomi din no abodi fo ba ku din me mo twroi me wo ma me nka bi nhye no ma frɛ me owura bra edase de sei aseda bi kɔ so ehu sika we nipa no so wo betwroi sika no we afena mi gina aseda bai kikiri ekofa adanse ye krata bai ye bie mu nyina aseda no ye ntwere enhyem necessary adanse fo bam nya free ampa ye komu se entwato so wono na disika no ana ode asem baba behye ntiachi no agetum se na ho kire no ana ye na sika no finance ani ase na ho kire wo a eye de na obetwa nkontompo kese nipa ye trust no nipa ye ginidi de asori sika gina hye ne nsa na wodi no kure ma asori hwe nkontompo kese obetwa manka wogura no ne ho agufi ani aso twempenfo de ma na de menka no wa hallelujah enti wiase we mu no me pa chewo me se onipa no won wo so ye de kura woni ba kontete ho na fu ani di akire na ngwase ba obagibi ngwase ba bagibi erisa me di bibi shi obi nsa na nipa na ya ama me a me di mani di akire I see to it say bibia be fa na kwai because bibi sisi a me wase me din wase me nyina so amen wase eya chede kese it is a generous gift eya chede kese eya nmunyam hye kese nipa no do na wo pe wasem wo trust you enti no de se adwuma na be hye wonsa enti so obi atimi anya kokoduro honam famu ye Kristo adwuma asem to nchen a obi adi bribi ahye wonsa se to ho na monwa yema honte enye ne basabasa yema honte na nmunyam mmerem
woyɛ penta pentifie yɛde adwuma no ahyɛ wo nsa workers na wo form no ma pentifie no command wɔn mo control wɔn mo omunya adwuma no yie we de wɔkɔ site obedi nkɔmɔ saa phone ta na so ho master no ne nkure di agoro working time afei na wutie sports working time afei na wo get di nkɔmɔ working time afei na wo kan nsɛm huhu working time afei na wo kyɛ na wɔkɔ na ɔba na ɔyɛ sɛ nwa Ghana for workers binom especially wɔn yɛ mason adwuma ukofa mesini no mu baba ye wadwuma ombene nam kokwasa saa no fa ha no mawura ha aduane baako a wodie wode bese wana wane bedi dokono aduane baako wana wa ade abrante bia meka se ni yesi aso dan wood village asore dai na wakesi bia ye formal satam ne no mu ne na kabo mu na omo ba me ye adwuma waka baako bi wo services will could change in home pass or free ba our dress kamanti or the working gear or kwasesa ne ho a adofo no se brane kwasesa ne ho a aba thank you she preaching yase kura ne kwasesa nwie ye she preaching ase ngoro ne trouser nwie ya brantie pa be wo ne trousers ego from afa working gear ahye na wa fa shovel ani wheelbarrow ami akotwa nua begu ho eye boache bidin kokwasa ebotre pe wose mapon no agini sika etinya foreman no ena na woye street ana ne nani da ho no odi nyansa eye enima bi saa no oboaye eye ya na wode saa kokwasa because wo no ofirifie ba nyina ne nipa no ofirifie ba nyina obebo lase obi anu agini sika no okọ. It is a wono a wodi adwuma nanim se wanya straight no amu ani ana ho a obema nipa no a wodi adwuma na hye wonsa kura beka se wo kura no woni wo mo na ya kwai afi be wi ase no agye adwuma na fi nsem e be wi ase na ho agufi na e be wi ase na woni ne ntem odofo bi ntem to kwasi itina menam owura Yesu Kristo no asem so e kan se we de kiro bisia no nkwase enti de wo ye bia fa wani edi akiri Paul ono anemfefo wono ane fekufo a wono mo ye awurade adwuma wo magigi sika firi ensafo no ho ya wo de koma emobrofo nipa wo mo de adwumadie ne hye wono mansa no Paul se wana enigwase enti edimbo nti ensem gikanti wodinani di akiri emeke sure say dwumadie bia ekobia no nani bibia fa na kwai ene ba Kristo asafuma senete asima meken e ba Kristo asafuma senete obiorma won fa ho edifo pani won fa ho se ahoden kura kan obi se jidim kura no obi edifo pani ahoden aka brantie bi ahoden aka baba wa bi se ahoden be yeye se be gina se firi Kristo se fa de on fa ho adwotofo side won fa ho asabaka for side on fa ho sofo bi won so a ono de ba no botom kwa ne hia no de ahya won sa no be pacho wani de akiri sai abranti ahode aka ne no ebi kura na bibi wonu munye se wodu wani de akiri na mpabo ne afutuo a kanya ne sa abranti na kofa no gwase aba no oh yes ebitimi kofa no gwase aba ebewi ase na ebia region district national program ase na edifo so mu kua wakoso so obem wakoyem fonso eba wadifo panini hwan no abodi baka just wanyi wadwuma yi enti dwumadie biada ye ba Kristo famu a adofonom owura Yesu Kristo adaworoma wonam nkonkron so ede ahye me no mienu nsa bia no eya kyade kese Paul na eka no was say it is a generous gift eya kyade kese
Ewurade na abodi afrem no mienu anu ahye ojuntuni anu ahye osofo anu ahye caretaker anu ahye financial assistant anu omo abeye ni petitiru anu odi adwuma bi ahye wonsa wo Kristo nim wo say ye ne yie ema enipa bi en criticize ema wo bi nunu enunu osom no wo se mo hwe ye no obi enunu osom no ma ye nya ade a ebe mo obi enunu osom no ma yenya ade a ede no ngwase bebro osom no ma yenya ade a dwumade na ehye nsa no ngwase ba bebata ho. Hallelujah. Ngwase nti ade bia wo ye bia fo ani kruto awisi di akire, make sure say I am successful ansa na obeyi unsafiri ho ayu unsafiri ho anya say ne nipa ya ba wiase no ye gua hodo ebi ye fake ebi obi a ne pa de yie obu ono ma ne kra kra mpa ne pa obu ono ma ne huhum atin mo no empa de nkoso nti ade ye nkoso ade wo ho a wono no ompe nti ne huhum no be kire nse wanya nse no ne huhum be kire nse onye mani ngwase ma bata ho ne huhum kire nse ade we eye yi a emmoa nti se one to two de ma yi a Born man asafum na waja niema saa ne mrantie atwaman niema hunu ntade dressing basa na ekoso na asafum no hwe dressing basa na ekoso na asafum no hwe enema basa na ekoso na asafum no hwe ye bodi wo media na so a odi ne betage na safo ba bi di nsem hunu ene na media no so ye niema fon ni nyina onka maka na no atum me say senugwase ba wo leader no wo niema bodi enti se niema bi kwaso na nya be pamchew muhu na monka nsiesie ma so dwie mra. Hallelujah. Sana wona mfa mu dwumadie biara he oba wa ware wo kunu ena ne wo kunu tie monitor wo kunu monitor no toto niema yie yese monitor no wona monitor kokontokwa na bi monitor niema bibia deda na kwam oye masem asese wo hunu oye me masem asese wo hunu o ma no monitor wo fa niema toto ne kwai obase wo hia ye kan se books bi tetebire mu nya tete kura boys ni bi ebinum abrabo anu obubu anu odi betwa nkondobo kire ne maame ana ne papa se papa anko school geography eye book ebom otimbe ka se ye teachers ye ntoduo na book ba ko se frɛ no gra na ba ko so ye face geography no abegye hu sika be se miensa gra anafi abegye hu sika ebia nso ye no aka bo no saa no agye sika no akwakodi aso batan ka wo na do ani nsam na wo hwɛ ne ekora e na monitor ne ma kabeboa. Amen. Enti wose eye achede kese 2 Corinthians chapter 8 verse number 20b wose eye achede kese a yesom no ho wose na yeda ye ho so na obiara anunu ye achede kese a yesom no ho ye wa achede kese o Yesu Kristo oni achede kese. Christ Jesus is the gracious and the generous gift given to us in all circumstances. Yesu Kristo ni achede kese no wase yenhwe yie na ye ho so na wanunu yen ewo achede kese a yesom no ho. Enti Paul ema na ni da ho Paul tutu ni niema yie Paul ye na dwene se djumadie no odi ni ewo Kristo mu no wonya ade ma mfonso o ma no ho wonya ade ma mistake ma ho na wo bia nkogina ba bia antrete ne nsa benkuma nkeka nsem ye ni kwaso o kan pankyere Paul
Paul bu n'adwuma a wɔyɔ. Na Paul pese ne monyam ba adwuma na wɔyɛ nim. Paul na wɔbɔ ne monyam ho bai. Obu a na mepache bebre ɔmanfo wɔ ma no na ɛsɛ sɛ wɔbɔ ho ban yie. Na sɛ wonipa bi betimi abɔ obu a nipa bu no ho bai a agye sɛ wɔda ho so ɔtoto nneɛma pɛpɛpɛpɛpɛ. Medɔfo nipa bu papa. Nipa bu medɔfo a wɔhwɛ me nipa respect wo. Nipa respect wo papa. You may not know, but me na me ka kyerɛ. Nipa respect wo adwuma mo. Nipa respect wo mpata mo. Nipa respect wo asafonim. Nipa respect wo abusua mo. Aware na kura wɔte ase no kura no. O partner wo respect wo. Entinya de no gwase beba. Nya de no gwase beba. So obi beka wo sesi BBC sesi na so obi beka wo ahwe obubufu. Obebie wa no ebeka kasa bi. Na de wɔte nkyɛn owu bu ma no. Na mepa kyɛw ate ne sunsum so. Misi ho kwai sana na Paul tie o de bufuo beba no na Paul no asi ho kwai de dinsa ye beba no na Paul no asi ho kwai o make sure say everything is in order. Everything is in order. Enti a Christopher sometimes ignorance ne dosu yetimi buye ni gu niema so dodo ye buye ni gu niema so. Onipa bia so so yo bia we ignorant person ana wo bu wani gu niema so bebreba enema fo ase enema fa wase nti yema ye ni na ho sere wani na nye nipa bia wona mo bia na ye papa. I repeat myself, nye nipa bia wona mo bia na ye papa. We ye Kristo Yesu mo futu se me gina Bible se na ni wodi sankomo we. It is written in the Bible. Na Paul mo penso kura na Paul mo kura yes na ma we na ye penso ye penso de aye ntebe o aye ntebe ko ese ebura aye amokua okua ni dua eburu na amokua abeyi madwa ne kro etuetuem baako ni pakan no etuetuem baako saa. Baranfo baako na me ni di nkomo anwumere ya was a man of God makoto card ya ma guy baako se wonfa ye adwuma no wanya aduane ni na me so menya bini no ono na ne akromfo aka bom se wo ye kromfo awone akromfo aka bom de ka na akobọ kro no ame ya chemika se wo ye kromfo amo ne gang bi aka bom no de ka na akobọ kro no ame ya che wono no ka no e ka wo se wa bonye kaketoa okachire manwumere na me wraho ise wu se nipa kura wo yi nipa papa wu se nipa kura wo bu nipa je me hunu de ne wiase kura nipa binum su no omo ban no makoma no madwenete odwene wa wonte ase ana omo sen krofo chances nko a sen krofo chances. Obiso tiba bi oye wemfo an oye so good ya wo pesa opportunity ni bi eso de obi ayenti okoka nkora no ana obu na so mu because onim say ade na adika ato no na say wahia na say de nipa bi ama na afamu in life no e bi asaso na so de ne befamu ewrade nkai ewrade hu nipa mobo besia du gwase enti ade bia medofo firi sabre ko woye biara ma wani nsem ma wani ni akire be eager jire wo ho emo obi nkanjo so meye bibia kama ma wo de wo da kwa no kwa kuma to ye wo de mehwe akira ye bibia wo boa wo na ye wo de a wo na ade ni sibu na so nti ma bibia anya fine 24/7. Amen. Nipa hu jemeso amen. Wase achade kase a yesu mo hunti Paul na kan wase achade kase a yesu hu enunti ye dai ho so na wanu no ye toto niema yie
Yesu Kristo a yɛwɔ ne sɛ akyɛdeɛ kɛseɛ nti yɛda yɛn ho so yɛdi nokorɛ yɛdi biribi anim a yɛ make sure sɛ everything is intact. Paul na ɛka obi nhyɛ da nka sɛ ne nguaseɛ mmara bɛtɛ wo hɔ itimi to obi nhyɛ da nka sɛ ne nguaseɛ bro bɛtɛ wo hɔ itimi to bɛre sɛ wo a mo wani ana no act smart a no anyɛ quick a obi bɛma ne nguaseɛ aka ɛwɔ biribi mu. Kristo meyɛ ne da honhom Kristo meyɛ ne da honhom na ɔmeyɛ nifiri na ɔmeyɛ akokoduro dwumadie bia wɔde ahyɛ yɛn nsa anaasɛ obi ebenya yɛ mu gyidie de ahyɛ yɛn nsa bia no ɔma yɛ akokoduro ne tumi ne nimdie ne nyansa wom yɛmfa ntu wanamɔ na onipa bi anaasɛ nipa bi ameyɛ ne mu ngu ase. Verse number 21 ɔse na yɛdwene deɛ ɛfata brɔfo mu no ɔse to be honored. Yɛdwene deɛ fata to be honored. Hallelujah. Adeɛ biara ɛyɛ animuonyam adeɛ ɛna Paul se abere biara no ɔmo hwehwɛ sɛ ɛbɛba. Adeɛ biara ɛyɛ animuonyam adeɛ anaasɛ dwene a wɔdwene deɛ fata no osusu biribi a otu biribi wanamo a o make sure say adeɛ a metu wanamo yi adeɛ a mesusu yi deɛ mekɔ yi wɔn a metu so wɔn mo no nkunimdie na befiri ma ba the outcome may be successful. That's the whole thing. What Paul wants us to know. And I said, dear Paul, can or say, now you're journey dear fata. Paul said, no more journey dear fata. At the end, the befiri mwaba, esese yen winyamshe. At the end, the befiri maba, esese yen kunimdie. At the end, the befiri mabano, esese yen yason faso. At the end, the befiri mabano, esese nipa epo ewradidi anase umu kamfo. Wiase obi an wonma won pɛ no munyam. Obi apɛ no munyam o. Obi apɛ no munyam na adofonom ɛdeɛn na mepache wo life so wo yam wo ne munyam na ba. Anase wo yam wo ne munyam na tena ho. Gidie wo bi wo mu no deɛn na wo yam asa gidie no ebi abɛka ho. Gidie wo bi wo mu no deɛn na wo yam mepache gidie na atena ho. Gidie na mepache wo bi wo mu a wo de biribi ahye wo nsa no. Ɛdeɛn na wo yɛ ama nipa na hunu shampa. Adeɛ na wo de hye wo nsa na ayɛ successful na ɔkɔka dia dance ama foforo mpo ɛde wo dwumadi aba abɛhye wo nsa. Deɛn na wo yenti die wo ye bia fa wani edi akire nipa bonfo adoso owiase ebia be ya asofo ebia be ya difo ebia be ya sepakafo ebia be ya prophetess ebititi nsafo anase nsordem ebititi abem ebititi adwumam ebititi abusuam. They are all over the world. Entim fa wugidie nkwahye se mene ne kwasore mene ne tifie mene ne ti area ubusan se ne scan how de amana se onfa ndi dwuma de o se o mene ne ti area baby o te kura minim o baby kura timi e de ne gidie kwahye bema mem enso kura no nim baby a wo firi na sister ndi wo oba bema ya ne twempena ndi unim ni kurum ndi eye women na tena area ha che nti won de me trase no na wode bo boss anu agye atum na won na twembra nti wonim ni kurom nti beboa na no ba ko be bante na ibisanse wonim be ma ne kurom o se da bi ni nuanom na tete area ho nti ni nuanom no hwe wo hwe wode be ma tena twempena ya ane na bobra ama be ma na bu ne kwasea ana wode abetrante na ibusante na ibusane se woni be ma ne kurom a wase ni nuanom na minim se omoti area na ne kurom di minim ho nanzo ba we pa wo be mo tv nim hase yanka me power sotro wonim ne kurom ana wona na twempara
Radi hu ya mobo na wonko so ameni biene nyansa na wonkonkoro ne tim fantas as we say twansa munzem wo mu eye ya brabo guidelines ya brabo manual ye kita ye ne a eni kwa ntira me se oba me life so anase wo be join we ya wo ha se wo besue nimdie nyansa honkonkoro wurade asem ye prepare wo de wakọ heaven no na eniema kitinkiti bo no ma wo sua no wo ha de abobra wa asase we so ama wo dwumadie bi aye soronko na obi ama wo sense form enu kwase enti de wo ye bia me se fuani edi akire wujja wadwuma ma wakura bi se wonya se de be ye na adwuma no ho be tie no fuani di akire hunu se akura na ye adwuma na pepepe akura bi wono no bruki hati ache no nti wono tie adwuma wonyina me pacho bebiri eye ayate na komo Felicia atena koma Felicia watena koma dada enti ade ese so osusu no e bia 3 inches no atwa no bese 7 inches ade ese so osusu no 1/4 no atwa no bese 4 feet enti se wa mo ani akira woni be ba ho so no Prissy me pa chogiri net say God bless you Lion King God bless you woni be ba ho so no na wase wadwuma no poto wase adwuma no bi kwa edi udi kwa jisika gu ne botom kwa jisika gu ne botom because of ignorance enti amen tieni o 2 Corinthians chapter 8 verse number 21 ena medro no ene ngwase enti de wo ye biafo ani di akire na obi anka ho asem bone obi amfa wudi ankoye niema enye obi angu ani mu ase ewo de ahye won nsa no se ye onyankopon adwuma fam se ye honam fam obi wo mugidie wo mugidie enti no de biribi ahye won nsa enti bowdi ho ban na bo wadwuma no ho ban na de bia wanya bia di anya bia ye amansundua ba woni afoforo ntem Paul omagigi sika hodo nyina ama omade koma enwisia ene mobrofo a omu Kristo asafom ama omapa Timothy ene Tito nom ene nipa bia omka wo se saa adwuma die no yeta asoma montimo mfa nko Paul say osode awona o make sure or write something down o yam kontan pepepe mokwa moma we say sika we fa hen we ko ha we sa toto niema asafo no toto niema leader toto niema yi adwuma no pepacho toto niema yi aware no toto niema yi bema warfo kontrofi ho enye entokwasem so toto niema enkura na didiem omu school fees omu niema cheki bibia oba toto niema cheki bibia eye very important udi agro na toto oye niema toka obi kura betima bebu kagu so ana wo bi da obi de ka kapase oba be ka cha so de ka bank kuro mutimi wekia timi ka cha se ayi no bosia na beje na hakura wantua obi su twa susu ebe wi ase woni akire na nipa na ba beje no watwere gu bukum no diskara man oho a waso ko bank ko make sure say bank ne eye adwuma na usika no nipa asemesi ba beje no reflect wo account mu ana oton nyado wodwom oton meko wodwom oton tuoso okwa ho oton adwene ne ene momone ni nyina no aso oba no ayi buku no de ama no na watwero na ode yo ene baba yo kina ya abrantem yo sa watwa na bese 3 months ni onko bank wokura nko make sure say susu na meto no anyenye bia na a reflect wo mo system no so ana said ye book is a book enti ade biara wo ye biara no fa wani eti akire ma wani krotua wi sensem na mpanfo se wani semu aye ni nyawo eni ngwase enti
pacho asma make a bit may ignore. Now, person when no yam tenaho, na said the nipper be woo board the mawo, no mati jumedi be a shawan son, a copper penny be becca hon dia, jumedi be a o ye piano. So your many pebby cross woman ya. Write something down. I told you the way you contana or yet at all. Said a be will be confirmed was young from it also. Paul, why ye be? Why ye be? Why ye be Paul? Why ye be? Was it? We are traveling together to guard against any criticism. 2 Corinthians chapter 8, verse number 20 to 21. Verse we pen amani within komo. We are traveling together to guard against any criticism for the way we are handling this generous gift. Verse 21, we are careful to be honorable before the Lord, but we also want everyone else to see that we are honorable. Paul and his status answer way. Hallelujah. We are traveling together. Ye too quiet. Me ya jubana nkwa mamoso. Menemo na ye. Asafo no me nya mamoso. Menemo na ye. Dwumadie no meka ho bi. Nti die ko bia mani tuam. Paul si na ni tuam. Oya phone call. Womo ye adwuma no phone call. Owa na do ani akohwe. Montwe adwuma no ma menhwe, monhwe video call mo ma menhwe. All corners. Me se basa obi ntimi eni ubone. Betutu ni nyema nyina pepepepepe. Da wadwuma ho so bete. Edipa beka say we are stingy, but yes, to protect your dignity, to protect sadie wudin ene wani wonyam sitie nti asase wo ma wani di akiri yakwadwesem si nchai ana mabre ana mentimi nko ana adiasa ana mabre na wasoma asemasi ana hwan ana ene ekoma me ana hwan wani beba ho so no na de wo ye ni nyina na gu. It verse number 21 was say na ye twene de fata. It Paul say de enti o modwene de fata na say o manu anyam o mu wo men mu no ebeka ho. Obia mfa na de mu nyafom. Obia nko gina ba bi nke kan sem bi ni kwase waka. Ti na sese o mu bo ni mu nyam o mu wo no ho bai. O mu bo din na o mu wo no bai. Hallelujah. Enti edin na o mu bo ho bai no Emma Paul ekuku chusu omo ya correct ebini Timothy ene Tito ena na Paul taade dwumadi bebiri hye won monsa etemedofo eba achew se obi mu gidie na chusu no a examination ni ko akire unu se nipa ya me chusu ni ede dwumadi bi ahye ne nsai wo ye janiu na ne jani yere nyina mu achi no kra no medimani bato fuma monita niema send an dwumadi setie ne nkonta yesem to say everything. Amen. Oh James, so amen. Oh James, so amen. Radinsha. Enti Paul cheke sa niema ni nyina say esese otimi pe wo bia oye correct. Enti sa enmunyam no ene sania uchusu obi no oso hwe ni subai. Di ka check ni pakro ni subai. De wo si ya na niama fa check ye no. Eno nti o kan Philippians chapter Philippians chapter 4. What if asem ki tuwe bi Philippians chapter 4 verse number 8. Philippians chapter 4 verse number 8. Was say na afi die edi akiri enuanom die eye nokore die enem ye duru die etene die ehonte die ewo do die ewo dim papa sa se obra papa bi wo ho a se ayeye bi wo ho a sa nneoma yi ho ena monwene na de mosua no nso ena magye na matie no na mohunu ewo me ho no
eno ana monyo amen so wose se obra papa bi enimduro bi odo bi ayemyie ane obra papa bi wo ho a eno na monwene enti saa futures we nipa no a wo tu so se wo de so ni suba na se wo hwe ni suba hwe no ese se wonya qualities we bi e wo na brabom yes chapter 4 verse number 8 ese se wo hunu se 1 nipa no eye no kwafo on wo se nokure wo se afedi di akire nuanom de eye nokure enti nipa no a wo pike no ade dwumadie bi ahye ne nsa anase wo pese woni ne tuara mo wo pribim se de twonsem no ye ka ho asem no ese se wo hunu nokure wo nipa nim de to so mienu ese se nipa no nanim ye duru obu ne ho ese se nanim eye duru afei ese se wo ye obi a wo ye teneni ni like wo tene wonya frakadam osura wurade ewurade suro tinimu afei ese se ne hote kaso obi hote obo ma ofa na adwuma wodi agora baby amko ye adwuma no kwa bo anso akotwe mpra ho baby a wo ye adwuma no akotwe mpra no akonyim obi na udin na daso nipa asomasi woni asomasi ba se no abe oye ekura wa be wiade oye ekura se no abe wa be kontokwa e wo site ya wo pra obi wona obe yinvo obe ye be chew koso na akofa ne ba nti wo se esese nipa kro no ne hote afei owo do chene ba kro esese owo do afei wo sa wo dim papa wase Paul se ye dwene de fata de no munyam beba e wo dwumade a ye de ahye Paul nsanti no wo tusu obi no opo obi okura so ban papa ana qualities no en wo ka no wase de wo dim papa obi a wo hye na ne kwa ye adwuma all because of so wonu adwuma no wo hye a wo ye disqualify you se nipa no wonu adwuma na so wo sa hye a wo ye disqualify wasumane so onkoto cement mbra wasumane so onkofa ne mamra oko nyina ne bag wi hihiem na police fo abo pampim okwa mu a ye che na woni ma na won sabeka obeka so woni no kura na edi se adwuma ne to te won ma adwuma won na police fo abanka ba ne guru sana udi dwumadi bi be hye wo bi nsa no fa wo bi a owo dim papa if you cry no de ma rent ya pe obi oye dim papa hwehwem nyanse wo kura ni sika obeje wo be ha na na ma no e be wi ase no abe burden e wo fie ho no be hihye e kan se mbrade ama tenant timi kum fie wura tenant timi etimi bu fie wura e be wi ase no tu osimintu na wo di court akoni aba wadwufo ene e kan se rent control da benye wadu rent control na ofie wura wote wojojo na sabi obi a na adwene nye kwasempa ne bi obi a woni cheze no bekyerkyere no hogo so fie wura no tenant ya ne sika fie bi omisa cement border omisa anwea border no ba bekyerkyere no ho e de akyere all because of say wantimi anhwehwe nyema mu ye no kura beje dan hwenwi hwese de wasi aye ritimi abrante beje dan hwese de wasi aye ritimi wa bisa na adwuma kura wayo. Prissy was saying, yes, that is how our landlady do. God bless you. No current 7 me what up on so America. Pachos one say after no current 7 me what up on so America. Nipa ne kure be ha da no kura no. Hwehwem ne hu na dwuma wo yo ne confirm adwuma wo ye. Ubo no be ha wo da kura no okromfo. Ubo no be ha wo da ya wo pema. De bia ma osesa ma ewo fie ho adwoaba abena ba Priscilla ba Susanna ba Clintina ba Joanna ba no osesem sa no osesem no okoba na mprofu hu fie ho wo mo eba fie ho bebrebe nyina so efa ya akromfo afi beduru be bia na tambe so betu akoro no hunu se wo fie no kura security kura nsem wo fom ti dago ho ma na ya bebu punani ni ya bewia wo mo na yesa ne ma
dan kora hanya medofo nyambotre nka se wo de ma agent na de obi ba nyambotre hwehwem wono agent no sika ne commission hia no wan wi be wiase na okofa kronfo abetena wo ebe wiase na okofa banfuo bi obi a wo de bubu bayi kayire bombom na okofa na de na betena wo fie obeje dan no aka je ne se dan ne de wo mame na wotwe wo peda no obetwai wapɛ diifo amoma bompa maame wudi ndi sɛ wona sɛ okay fine woten maame na wotwe na de agye diifo bepamcho maame bi aba wo se afrɛ na akɔso afram me wo so obegye me dan momo no ho mpa maame hwɛ obɛfo di ame pɛsɛ me fie hɔ kwa akɔtena no a wode ayere bi aba hɔ na wabɛsɛ me niema wokra bituma bɔ no ho mpa ye hunu de tuam we ɛyɛ simple na ho yes hambreni papa onso ono beje dana ho brase no aka ne se ya yo bache yo ebe wi ase no be kondo ba ono be kondo enti Paul se ya dwene dia fata enti adie biada edie no monyamo ba ne bebo mu di hu ban bia no omu make sure say eno ene be ye adwuma enti o ma fo mo pene meni we anante ache meni we hwan Paul was vigilant nani da ho yemi de bia me kan me said my life city no rather na me sere no meni da ho rough meni da ho me o apono so na me ka meni da ho papa what started ya no hu baby a o de firi ni baby a o de ko meni da ho ze baby a me nyankopon adwuma ne gidi adwuma ne awurade adwuma bedru no me mo obi a megum enu ase nti bibia me ye bia me extra careful cause wa anya ne saa na wa mo ani anahwa a obi de adeketo be gu enu ase na wudi asai nipa bia so anim gu ase ewia obi enu mu gidi ebiem no one will gonna can say trust you obi am trust you biem obi am trust you obi am trust you biem na wudi asai amen nano mama baako was evangelist me da se pa na me ne ka so one mama so for papa wo one mama so for papa na ma sire o mitirim na msi ai me kwa me mpenu ngwase o hu mi sa me mpenu ngwase o mpenu ngwase e de ma de bia me ye bia me ye ne kwa ye ne kwa ntina de bia me na so se wo me life so wutie awurade asem wo me life so ba bia wo no se wo pe ba bi ne gidifo anante a ka bo mamane na menkyero ba bia wo kwa ebeboa na sabi ka frache kwase mpani bi anko se niema na anko ye se me ko evangelist we jewra life so ene wo kire me na akɔwie me sei empantumu anam so menya direct o ba bi menya direct se kusi asmesi so a me make sure say nipa na ukosi ne so no oye genuine oye correct te se me nyamene nkwasiafo ne nante nyamene nkwasiafo ne nante nyame adwuma na me ye me die awurade suru ne pepepe ye na eye no kalabuli no azan no nkontompu eye wan eye tu ade nyame de amemfa mepemfa simple me de beba me nchen that's all amen enti Paul kiremu se ye dwene die fata eniema ede enumunyam hye ebeba ana na Paul no odwene enti eniema bia ye bia no mepamoche ho brasiem I do respect you hihye bibia ma ne fa no kwai de wonumunyam ebeba anase wonumunyam de be ya na wonumunyam betena ho de be ya na udin a eyedin papa ye wo ebe remain still ne bimpo abeka hunti when it comes to say dwumadie bi ye pese nipa bi meboae ye hia nipa bi moa ye de hye wo bi nsa ye mu obi akoyo nyamotre ne hunu se nipa wo de hye ne nsa de wo di wanim de wokoya ama wo in the name of wo no
in the name of asɔre no, in the name of abusua no, wo na wo di mu kai, wo kra na wo ko introduce wo. Wo na wo ko introduce obi ama obi. Very serious asɛm na me na wo ka no. Obi biribi adwuma bi obi di asɛm bi ato w'anim ɛna wo bu nipa koro. Wo a wo di anim akɔ introduce obi ama obi no. Ɛsɛ sɛ wɔyɛ careful na toto nneɛma no ho sɛ nipa no a wokɔdi no wadanse akyere nipa asɛmɛsi no onkogu anim ase. Onkogu anim ase. Nipa no wɔde n'asɛm abɛto anim sɛ po bi ma me anaa sɛ no make sure sɛ nipa no a wodi anim no onkogu anim ase. Na nkɔfa asɛm ama. Obi di obi wadanse akyere obi ɛwɔ amanɔne. Sɛ wɔtɔn cars, ɔmfa cars mesi ne so, na wɔntɔn no wɔn nso nya bi ni. Na nyɛ ekowi ase a na nipa no ɛde cars no, wɔgye nipa didi na wɔde cars na ba besi ne so. Wɔde besi nipa no so, na nipa na tɔn cars na di. Wa enze meka wo yema hye wo baabi a ho. Watɔn cars ne nyina di. Dia wadi sika no, ana wasɛe nipa no a wɔka no wasɛm kyerɛ nipa no. Saa nkrɔfo wi no asundwe wɔ wɔn ntem wɔn na bɛyɛ third person wabɛhyɛ wɔn ntem a wasɛ wɔn ntem asundwe. Mpacho bi mfa bi ni woda. Wodi obi anim wɔ biribim. Woka obi wasɛm pa kyerɛ obi. Wonya obi mu gidie ana wokɔdi ne ho adanse kyerɛ obi ɛna nipa no nso so wo nti no onya gidie no wɔde adwuma no kɔhyɛ nipa koro nsa. Ɔnsɛ nipa koro no wɔde no guase aba. Sisi ama woni nipa koro na nka no buku hwɛ atafere no montam ate. Montam ho biem. Muntimi nkasa biem. Ɛyade ekoso. Wenti na nanadwi me ne wodi saa nkomo yi. 2 Corinthians chapter 8 verse number 20-21. Wasi ye nguase nti de wo ye bia ma wani nsam. Ma wani ni akyiri. Na wonsasi mo ye ni nyawo. Amen. Wonsasi mo a ye ni nyawo. We a simple message. A very simple message. Anymore, and some more trokungumu. Na yesua Bible yi a Awurade de nyama bebre ba kyerɛ yɛ. Na yadwenu be bia kwakyere we nya disɛm na nya nkom hyasɛm. Na afi na nam no obi na ho anwan ana medin no atworo ne din ana ka bibi kyerɛ me ana ho anwan. Wo de wan komo a ye die wadwenu mu mie. Pa che wadwenu mu mie. Wani na ho. Wonhunu niema, wonsua ade. We ensene nkom hye. Mami tu kura. We ensene nkom hye. Hallelujah. Okay, 2 Timothy chapter 2 verse number 20. No aka cho say if you kese mu ni sika na dwetɛ ne nyoma enko a nyoma pa nko a wo bubi nyema bi won so wo mu. If you kese identification mu ni gyina ho ma me paacho bebre e bia asɔre fie anasa asase so nipa yete asase we so enye nyina ne ye papa ye gyani ho osifikasi mu ni sika ene dwetɛ ne manko a dua ene dɔteɛ ene eburo dua no ne ade enso wo hobi ebi wo ho ma saa ne ma na wo dan ne mu no ebi wo ma yebubi ebi wo so ayemu enti asase we so ayete nyina ye onipa bi wo no mu a enye ne yie mu a onwene daache ene de no opɛ ne botum de no odwene ti se wa anya careful na one to two ne ma yi a afi na obi ene mankitikiti bi enye no no de akwa kokuo ne mase ti momie nyina ni na ho amen afi ye make sure se ni pakro no owo buo ma afoforo wo se ya dwene de fata enti de wo dwene de fata ho no Paul say make sure say ni pakro owo buo ma afoforo Romans chapter 13 verse number 6 Romans chapter 13 verse number 6 Romans chapter 13 verse number 6 salvation hour ejumedie na wotie no Romans chapter 13 verse number 6 tie was say yenten so na moyito if you say weye onyankopon somfo a wokura saa osome mu muntua obiara de ese no munyito ma de eto se no amane ma de amane se no munsuro de esuro se no na muni de anidie ese no ensuni
Paul Ekan Henina referred to Ubu any dear Yadema Afofro. Hanona woka eto ho asem sikaye taxes ho asem so rase enti esese se nipa no a wo chusu no di dwumadie bi ahye ne nsa no esese oye onipa bi a owo buo ma afoforo na di dwumadie bi hye obi nsa na se ekoye ne matroka nipa no aye no beka se nipa odene mam di omu ade ekora o onipa so mesi di omu ade ekora o wakora we di omu ade ekora o wakora na so so me adwuma no omu ade ekora o asafoba we di omu ade ekora o enze esa enhye no monyam. Yes, enti eba no sa ne mani nyina esese wo chusu obi a owo buo wo chusu obi a owo buo oba wo kware be ma no a wone ne kwotena no make sure say obuade se be ma bu ne yira omfa ne yira chi oba bu ne kuna omfa ne kuna chi. Hallelujah. Yenkan Acts chapter 5 verse number 12. What the yenhwe asem bia Paul asomafo no kan Acts chapter 5 verse number 12. Me say topic number 2 dey say enim guase enti ade bia wo ye bia no for wani di akire. Enim guase enti ade bia medofo wo ye bia no for wani di akire. Paul umakwaji sika ade koma mobrofo ewo nsafo ahodo enti nipa wo pa wonom ede sika na hye wonsa se omunko deliver no Paul hu se sika ho ahomete Paul hu se sika de nuguase na nam Paul hu se nuguase betimi aka no through financial criticism ana crisis ho satan no so ahokira ba ekom kese abeba entokwasema na ekokosusu nti itu ena dwen se nipa o chusu omode sa asoma na asoma wo no wodi nani bedi akiri oba fi nani ameki sure say de baabi esese sika ne bi ko bi ebekọ baabi achede na esese fa bi ebefa wodo hoto se nipa asoma si de mjini di menina nante ache woye masafo ba woye masore ba woye ma ho ahwan na ho ahwan a woni beba ho so no woni begu ase ubedi obi ma kwaji adwuma ma no wonye na waji nipa kro sika di na wo ho akoka adwam fo ni di akiri. Into 2 Corinthians, ma make with 2 Corinthians chapter 8 verse number 20 to 21 pe. Hallelujah. Paul ne kasai was na yende yeda ye ho so. We are traveling together to guard against criticism. Anything that is suspicious. Yeda ye ho so na dimbone nye. Edian ye wo menum ye dian ye ekura ne munyam. Yasum Kristo ndiye mu obi meka wasembone sem krofo o mu na mo ye awurade adwuma so mu ya totobodomfo krofo so mu ye awurade adwuma na so mu nya no kwafo krofo so mu ye awurade adwuma na so mu ya pobofo. Paul dwene hu se sa ne mani gu asafo sa ne mani gu Kristo adwuma. Yes, sa ne mani timi gu asafo uko obi asafo ma asaro na gu eye sa ne mawea uko obi adwuma mu adwuma na gu eye sa ne mawea obi aware ya gu sa ne mawea because one fan ni krotorisi eni enema bi achi one fan ni krotorisi eni enema bi achi oba warefo fo ani di waware na chi o project ya wukunu ye nka so ye mikunu mi menti wo ya ma mema enya hwe enya dan ya me na wo ne de woni beba ho so na wo ba foforo din ene wo so woni be ma na brepa enso besi da na wie no pipes no so beba no na oba foforo din na wo so wodi sika be ma so nkoto asase wani ani akire no beba no pipes no na wo no nko ani din na wo so ne ma me din na wo so ne wo fa din na wo so meanwhile wo so na diska no so ma so nko Ghana enkoto asase. Tienyansa. Or say, I am calculate. Is that bad? Yes. For what did you make follow up? You follow up. Any move. What will be any kwa jibiribima will be. Bossing akora na wojama will be a you follow up. Anything. Na will be unfair wasi ame bate wudi no ho. Na bo woni mo nyam ho bai. Hallelujah. Acts chapter 5 verse number 12.
Me pacho yenti asemwa asomafo nyuma no eka maponya wie no do papa ho ende kura de ache Acts chapter 12 Acts chapter 5 verse number 12 wasina wonam asomafo ne nsa so yo nsenkyerene ne anwanwade pii ewo manim na wonom nyina de akoma kro ewo Solomon abrana ne so verse 13 na wona aka no mu biara ensi ne bo se wode no ho bebo wonom ho nanso oman no ebu won kese na wode nipa wagidi ye no merema ne ma bebre eto aso beka ewurade ho. Amen. Hallelujah. Wase asomafo no anwanwade ano mo ye nyina ewo mani mo no na nipa suro se wo mo ade wo peba bedi asomafo n'echi nanso wo ma wo nya gidi wo Kristo Yesu mo no dodo no aba ma asomafo no bo mo su wase efiri se de no mo bo mo bra no oman no omamufo no na omu obuo kese edema esua wase na omanfo no bu won papa wo bu won. Hallelujah. Na esuafo no wo obuo. They were respectable people. They were honored. Just say yeah. Na omu we ni munyam ewo manfo ni. Na omu we ni munyam. Enti ni munyam no omu won necessary omu bo ho bai. Obuo na no omu won necessary omu bo ho bai. Hallelujah. Na sa bambo no a omu bo ho bai no na esese eyi adi ewo Nyankopon ene nipanim. 2 Corinthians chapter 8 verse number 21b no was say na yadwene de fata enye awurade anim enko a na enipa anim so bi. Hallelujah. Before God Onyankopon anim nti esese omodwene de fata. Onyankopon anim nti Kristo anim nti esese omodwene de fata. Esese omodwene niam de no monyam beba efisi omugina awurade anim omugina Kristo aginem omo ye awurade adwuma enti ade bi omo ye bia esese omo ye ade a ede no monyam hye beka awurade ede no monyam hye bebre awurade ede no monyam hye beka awurade din ede no monyam hye beka na adwuma anase Kristo adwuma. Enti yema na no yema me ba ko kan wo se na afi oye Kristo ni na eduru ba bi no kokko ntokwa ewo ba bi a omo kokka nyamsem enye Kristo na ebo ana no asachera na dwen a enkoko ho no nke pamo wo mo esese de ye bia na ede no monyam hye bere Kristo. Hallelujah. Enti before God no esese yenya adwene a emu ye fine. Esese yenya adwene a emu ye fine wo Kristo edidi edwuma bia. Amen. Wase enye Onyankopon famu nko awo nemum enipa nso famu bi enti eye between man and God. That's the reason why I said Paul say enu nti ye dwene niema efata because of God, because of man, because of Christ, because of mankind. Enti esese omodwene adwene a eye adwen papa ebeboa manu munyamaba. Amen. Enti Kristo famu no omo make sure say anamo bi omo to bi omo de no kore pepepeye ebe nante ne Kristo din no eho abanyam adebia ana nipa famu so no omu make sure say de beye na nipa enunu awurade som no ana nipa nka omo asembo ne ntino omba madwumadie bi omu ye bia awia bom. Transparency and a Christopher bebre transparency. They are not trusted, but it shouldn't work in that way. Enti se ye beye Christopher ne di Christo di asorifo ku bia ye join ni biara asorifo ku bia ye wo mu bia no e ba ne ne nipa ntem negotiation anase dwumadie bia yema pepepe ye yema niema mu na ho ye ne no kore yema niema mu na ho. Transparency me life no me ye me bibia me wiabom.
Transparency, because enona esese ekoso manipa hunu no magina so abawurade di wono kurem ne bia hye Kristo animonyam na yane ayankasa mu nso animonyam a yewo animdura a yewo nokora a yewo mepache ogidi a yewo a enipa bi wo yimu no etimi atena ho amebimpo abeka ho enu ani o medofo mentoa masam so bi enu ani breko. Enti Paul hu wenu nyina ehunu se eba ne sikasem a ebetimete eningwase abebata Kristo adwuma oyo no eba ne se dwumadie bi mepacho sese wo bi ebam na oyema enmunya bi bia se amfana kwaya edi eningwase betimi aba. Enti Paul was so vigilant into ototo nyema yie nyame adwuma oyo ototo nyema yie medofo baby a wo hwe be firi bia no toto nyema yie. 2 Corinthians chapter 8 verse number 20-21. Enugwase enti je woye no fa wani edi akire na obi ankofa ne san amisa enmunyama wo no obi anse no edi a wo no obi amma enugwase amma na wani munyam na akoso na Kristo fam no ene nipa fam no ye nya danse se ampa ya brabo ene adwumadie ne ehote na bedi akudin fatano a ne fatano ko ano na ewo ase ntia ewrade nhya no onye adoye na onhyira ye ebremu waje bre na uti asempei mesire ewrade se omaye nyina hode no omaye ntiase na yentimfanti asemu mfa nante mesire ewrade se ana asemu oma entra yemu pa na omie yani ewo ade bia yeyem na yanso daache yenya baby papa gina ne nipa bia kohyia baby no mo ken wasemo a oman di ho adanse papa ama enmunyam no ye de ama Kristo ewrade nhya se oje bre na one metra so nhya bebre no ntene nim dia njo na onye okese media ene osapaka ni David True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village Paul enuma asemo a one eba beche en anadwe ena mede abanawe. Paul did everything to protect the ministry of the Lord. Try your best to protect God's ministry, protect your work, protect your marriage, and protect your dignity as well. Obitma send a request about so na de what ye futua ofa free and then enjirichiri mu no mabie lines na atom akwanya kese pa ewo obitma request de yote ye de wosua free mu ebia na wo bibi kura wo kan to so akwanya kese ho obitmi asend a request aba na wabeka de opese oka mami Janet was say God bless you amen Obapa Dora was say amen everybody inshallah Jumedie Ghana time a year 8 p.m. biara Ghana time 8 p.m. every blessed day Ghana time 8 p.m. biara and yeba a year TikTok media is so the che ora Jesus Christ asem your friend undiluted word of God yebeka ora de asem kopem bra ibewu and I say TikTok of one abeju on TikTok yebe preach wa hasa 24/7 every blessed day nti wo ye wade nyina wia the patch of fashion wo calendar so say Ghana time ebo 80 bia when evangelist David eba be share ewo media yi so mewo asafo a ye frɛ no kware gidi asore no kware gidi asore ye kan gidi kokko ye dia obi ade dem gidi kokko the brofo no ye frɛ asore no True Faith Church International ye was salvation ye was True Faith of Love one a dose be pray die mi wo mu no True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village branch eho ena mewo ho se osempakani asafonu mewo ho se osempakani obi a oka Kristo asem ewo no krem ewo asafonim opese obesra yen dakoa ukuere bia na yebom yehia ye mpaebo anopa ukuere no bia
ɛyɛ mpaebɔ da. Saa nso so ɛna efiada anwummere biara ɛyɛ watch night. Efiada anwummere biara ɛyɛ watch night. Ana efiada memenda ɛyɛ asɔreda. Yɛso memenda. Yɛyɛ Sabbatarians. Yɛso memenda. Enti days amaka mu biara no akwanya wɔ mu na sɛ wopɛ sɛ wobɛsra na wobɛtumi abɛsra dodoɔ a ɛwɔ akwantuo branches